San na ɔsɛ yɛte aseɛ deɛ ɛkɔɔ so no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a tiefoɔ etie bɛtumi ate yɛn ho ase yie. Lɔya, mpakyɛw, apɔmbɔkɔ deɛ? Nyame n'adom, bɔkɔɔ. Yɛda Nyankopɔn ase. Lɔya, fa yɛn fa mu kakra ɛnora deɛ ɛkɔɔ so ade Supreme Court. Ɛdeɛ na Supreme Court yɛ ne nnora na deɛ ɔmo yɛɛyɛ no nso gyina hɔ ɛma deɛn, na going forward adesua bɛn ne yɛnya de afiri mu ɛne yɛ constitution, 1992 constitution? Okay, so ɛne da na Supreme Court ebue asɛm no, asɛm bɛn a ɛne ɛyɛ Speaker ruling anaa opinion a ɔma wɔ Parliament sɛ nipa MP anan bi ahwere mu akonnwa no. Ɛna afei ne Markin ne bo ndwo so, nti ɛna ɔde kɔ court, Supreme Court, sɛ Supreme Court nkyerɛkyerɛ constitution n'ase ɛma Speaker hu sɛ ruling na ana ɔno n'adwene na ɔkyerɛ sɛ saa nipa nan na ɔmo ahwere ɔmo akonnwa no ɛnyɛ mmara. Nti ɛne da na Supreme Court bue asɛm no, na Supreme Court ne ɛyi Afenyo Markin yɛ adwene sɛ yes, ɛyi ruling no anaa mefa sɛ adwenkyerɛ na Speaker maa sɛ Amoako Asiama, Mamle Morrison, Kodwo Asante ɛna Peter Kwasi Arthur no, ɔmo yɛ ɔmo ahwere ɔmo akonnwa. So now the thing is that, so the next part is moving forward, what's the way? But nea ɔhɔ ne sɛ even before ne da Supreme Court de bua asɛm no finally no, okay, sɛ on the 18th of October no, Supreme Court di kan bua sɛ kɔpem sɛ ɔmbɛdi asɛm no awie no, asɛm no a Speaker ɛkaeɛ no, yɛmfa nyɛ adwuma, ɛma no mfa nyɛ adwuma, na ɛkyerɛ sɛ MPs no ɔmo nkɔ so a ɛmfa ɔmo di berɛ. Okay, na kyerɛ sɛ ɔmo di berɛ no nhwere ɔmo ɛhɛ. Ɛna yɛfɛ stay of execution no, ɛna Supreme Court yɛ on the 18th of October no. Then on the 30th of October, Speaker nso kɔɔ sɛ ɔkɔbɔ saa stay of execution no a ɛkyerɛ sɛ ɔmo akyekyere Speaker nsa no egu, nanso ɛno anyɛ yie. Supreme Court kyerɛ sɛ deɛ ɔmo bu a 18th of October no, ɛno ano no, nti na kyerɛ sɛ Speaker ma ɛyi saa four mmarahyɛbadwafo no, ɔmo ntena ɔmo akonnwa so, ɛnhwere ɔmo. Okay, aha na wohwɛ eyi na reasons no, ɛno deɛ yɛntumi nka because Supreme Court ɛnyɛ nfa mmaayɛ. Ɛhɛn, sɛ ɔmo kyikyiri ɔmo agye gye ɔmo nya conclusion no, ɛno mmaayɛ. Ɔmo so nnɛ by close of today nnɛ, nti ɛno baa na yɛbɛhwɛ mu. Nti enya direct effect anaasɛ ɛwɔ sɛ Speaker go through process bi to reverse deɛ ɔkaeɛ no? Ɔ saa eyi no sɛ ɔn go through process no, me ngye nni sɛ ɛyɛ asɛm kɛse bi. Daabi, already na waka kyerɛ ɔmo deda sɛ ne nsa aka Supreme Court ruling no. Ɔwɔ 18th of October, Supreme Court maa ɔda sɛ ɔmo nyɛ sei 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 sei, na kyerɛ sɛ ɔno n'asɛm na ɔka de atwe asan no sɛ 22nd of October no, ɔkɔɔɛ no sɛ ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ne nsa aka, ɛhɛ, ne nsa aka Supreme Court orders no. But nea esi yɛ ne sɛ NPP fo no, ɔmo ntumi am enya nipa dodoɔ a ɛbɛboa ama ɔmo ayɛ business no. Aha, nti na saa da no o ti a Speaker sɛ yɛnni quorum a yɛbɛtumi de ayɛ business, yɛbɛtumi de atake decision. Ɛhɛn, nti beebi a asɛm no daa no o, nti nea no da Supreme Court bua yi, the difference a ne sɛ nea mo di kan bua 18 October no, afei deɛ ɔmo ayɛ no permanent. Aha, but from 18th October no, na Supreme Court akyerɛ sɛ saa nipa four no, ɔmo nhwere ɔmo akonnwa. Aha, but 22nd ɔmo kɔɛ no, NPP fo no ehu sɛ ɔmo ni numbers, nti ɔmo ankɔ. Saa nso na last Thursday, 7th of November, ɔmo kɔɛ no, NPP fo no hu sɛ ɔmo anya ɔmo 137 no, nti sɛ ɔmo wura chamber no mu a, na sɛ ɛba vote a, ɔmo bɛdi ntwo. Aha, nti ɛhɔ ara na asɛm no da o. Ɛnyɛ ɛno da deɛ Supreme Court buaeɛ no. Dɛbi dɛbi, ɛno ansɛ ɛno da de no ama ayɛ permanent. Ɛkyerɛ sɛ any day a wobɛfa constitution no, nea Supreme Court akyerɛ no, ɛno ano no. Kɔpem sɛ yɛbɛsesa constitution no, ɛna no nso deɛ yɛbɛsesa paa, because wohwɛ ɛkwan a yɛde fa Supreme Court judges no a, ama ɛnfa ɛnyɛ mmara papa. Mmara no nyɛ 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 ɛma kwan ma ɔmanpanyin fa ne nan fofo, family and friends, ɛhɛn, ɛna ɔmo a ɔmo dwen te sɛ ɔno. Nti asɛm ba sei na sɛ ɔmo ahyɛ da eyi mu afɔ ɔmo a ɔmo dwen te sɛ ɔmanpanyin, the same pɔtɔ kasa mu yɛbɛka se the same ideological opinions, jurisprudential opinions, okay, ɛhɛn, ɛfɛ philosophical opinions ne nyinaa. Nti ɔmanpanyin yi a, ne simple term no sɛ oyi Supreme Court judges a, ɔnkɔyi obi a obi anim sɛ ɔyɛ NDC, because onim sɛ NDC ni n'adwen nko aha, ɛna ɔmbɛyi obi te sɛ me Martin Kpebu, because onim sɛ m'adwen nko, me ne ne nyɛ adwen, because ne kata ahyehyɛ ɔne ba mu ba obi kata ahyehyɛ ne pɛɛ na adɔɔso ne saa nneɛma yi. Nti sɛ yɛde asɛm ba Supreme Court a, mɛdi etia no. Nti ɔbɛhyɛ de yi ɔmo a ɔmo adwen te sɛ no, ɔmo bɛfoa no so aha. Nti ɛno na mepa kyerɛ sɛ nti yɛnya kwan a yɛbɛsesa constitution no, yɛtu aba yi wie pɛ, the first na ɛwɔ sɛ yɛn sɛ yɛbɛsesa constitution na yɛde saa nneɛma yi nyinaa yɛyie firi mu ma ɔmanpanyin ntumi nyi Supreme Court judges ɛne Chief Justice ɛne nea ɛkeka ho. Obi bɛka kyerɛ sɛ, o, na sɛ ɛyɛ a parliament de ɛto ɔmo so aba. Obiara nso nim sɛ parliament wode sika kɔma MPs a, nea wopɛ na ɔmbɛyɛ ama wo. Nti parliament nankasa yɛ weak, nti ɛwɔ sɛ yɛsesa laws no na yɛ strengthen no. So coming back to the exact point no, so Supreme Court ebua, kɔpem sɛ yɛbɛsesa constitution no, na Supreme Court ebua no, ɛno ano no. So me, I don't see anything different. Me say beebi a asɛm no da paa ne sɛ Afenyo Markin obetumi anya 137 MPs wɔ chamber no mu anaa? Ɛhɔ na asɛm no da. Ɛɛdwen ɔntumi, because MPs no, ɔmo wɔ ɔmo mpɛsoa so. Seesi aka last minute, about 3 weeks to the election, right? Nti aba ne saa no, MPs no pɛ sɛ ɔmo tena ɔmo mpɛsoa so na ɔmo yɛ campaign na ɔmo tumi di nkunim, because ɔmo no, ɔmo tumi di NPP MPs na ɔmo di nkunim saa na at least for the next 4 years no, ne nsa bɛkɔ n'ano. But sɛ ogyae ne mpɛsoa no so ɛba Accra sɛ ɔba bɛ approve loans ne nea ɛkeka ho a, ɔmo dodoɔ no, ɔmo nya hwee mfiri mu. Ɛyɛ Akufo Addo ne n'abusuafo, family and friends, ɔmo na ɔmo bɛnya biribi efiri mu. I see. Nti at this time no, MPs no mpɛ sɛ ɔmo bɛgya ɔmo mpɛsoa so aba Accra. Nti ɛhɔ na problem no da no. Ɛhɔ ba nyɛ sɛ speaker bɛma Supreme Court ruling na ayɛ adwuma this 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 na anya biara. Ɔmo tena 7th of November no, ohun sɛ speaker kaa sɛ Amoako Asiama, Mamle Morrison, Peter Kwakye Aka ɛne Kodwo Asante ma mo mba ha, asɛm na mɛma bua no, ɛno ano no muhu saa. Dabi. Kasa MPs no na NPP fo na ɔmo hu sɛ ɔmo ni numbers, ɛna ɔmo hyɛ ase edi atorɔ, ɔmo se na ɔmo yɛ caucus Na meeting. No, Ɛno the ɔmo concern was the position of the NDC group a ɔnom occupy the majority side. That was ɔmo major issue. I mean, ɛno na wotie Afenyo Markin, ɔsɛ ɛno nti, because they didn't want to create scene ɛwɔ parliament, nti na ɔmo ankɔ. Hwɛ ebia ɛno no yɛfrɛ no pɔtɔ kasa mu red herrings. Ɔmo boa red herrings. Ɔmo hu sɛ ɔmo ni numbers no. Radio stations bi sɛ ɔmo hu NPP MP 30 pɛ, ebi nso sɛ 31. Okay, nti obiara ni hɔ a obetumi aka sɛ saa da no, 7th of November no, na there were 137 NPP MP. Deebi, nkurɔfo no amba, nti ɔmo mpɛ sɛ yɛbɛhuru ɔmo, yɛbɛka sɛ ehu paapaa mo yɛɛ no nyinaa ɔmo sɛ nkurɔfo no amba no, ɛna ɔmo ahyɛ ase di atorɔ bi a ɔmo keka nsɛm bi. Wɔn nyinaa efuturo na ɔmo hu egu yɛn nim. Na afi sɛ anka ɔmo wɔ numbers na sɛ anka ɔmo bɛwura mu, anka ɔmo dɔɔso si NDC fo na NDC MPs na anka ɔmo bɛwura mu na ɔmo aka sɛ, "Speaker, yɛn nkonnwa na ɔmo te so no, ɛnyɛ hwee, yɛkora yɛn ntena ase, yɛpɛ si yɛgyina, yɛpɛ si yɛgyina, yɛ ma business no nkɔ so." Ta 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 ta, eduru abato na pa na NPP fo ewini vote ne yɛakare yes, next agenda, ta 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 ta, na eduru vote pa na ɔmo wini. Ɔmo boa, ɔmo daadaa yɛn hwɛ na ɔmo fi si yɛ nkwaraa. Now, Ɔmo na, ni numbers. Na lawyer, yɛnhwɛ wei, issues on jurisdiction, whether sɛ the Supreme Court ɛwɔ that I mean, call it the constitutional power to look at this matter. Wohwɛ a, I mean, there were two judges a wɔn dissent yɛ against five. Na mehwɛ no vis-a-vis Article 99 of the 1992 Constitution a ɛno no ma High Court. Sɛ tumi sɛ ɔno nso nhwɛ whether sɛ seat bi, obi a yɛato aba yi no seat no yɛ vacant anaasɛ, I mean, otherwise. Deɛ Supreme Court aka no nnora no, ɛkwahye the provision a ɛwɔ the 1992 Constitution mu in Article 99 anaa? To dusk. Welcome. Ɛno no, me nua, yɛbɛtwɛn yɛnya reasons na ne yɛahwɛ. Ɛhɛn, nti na meka no, ɛnyɛ nkɔmmɔ no nyinaa na yɛbɛtumi adi because ɛsi a no, if not seen nsɛm koro a wɔhyɛ da kyerɛɔyɛ ɛno ara sɛ ɔmo akyerɛ nea wɔadi nkunim ɛne nea wɔadi ntwo. Ɛhɛn, ɛna jurisdiction no, nipa mmienu yi sɛ ɔmo ne majority of the Supreme Court nyɛ adwene. That's it. Nti yɛntwɛ yɛnya nkrataa na yɛakenkan nea ɛwɔ mu. I see. Lawyer, ma yɛmfa wo nsi ha no pɛ. Yes, that's fine. Okay. Yeah, that's a part for the education this morning. Okay. All right. Okay. Okay. All right. Busuafo.